Hiob tidu. Me nkwa ye me kra nwunu. Meja mapinisie mu wo me mu. Mekasa mawerɛhuo mu. Mesi Onyankopɔn sɛ, mu mefɔ, ma menhunu adekode a enti wo ne me ham yi. Ɛyɛ ma wo sɛ wo hyɛ obi so. Sɛ wo po wo nsa no adwuma, na wo pene abɔnefo agyina so. Wo wɔ honam aniwa, anaasɛ wohunu adeɛ sɛ ɔdasani hu no. Wo na te sɛ ɔdasani na, anaa wo mfie te sɛ ɔbarima na anaa. Sɛ wo hwehwɛ me mfonso akyiri kwan, na wodi me bɔne akyiri. Nanso wonim sɛ menyɛ ɔbɔnefo, na obi ni hɔ a ɔbɛgye me wo nsam. Wo nsa na enwunu me na ɛyɔ me. Me nipa mu nyinaa prɛko. Ɛna wamene me yi. Kae sɛ wo nwunu me sɛ anwemmɔ. Na wobɛma madane mfuturo bio. Woanhwie me angu sɛ nufusuo. Na woma me pii sɛ nufusuo a akyenkyene ɛtoa. Wode wedeɛ ne nam na ɛhyɛɛ me. Na wode nnompe ne ntini wurawura me mu. Nkwa ne adɔyɛ na wode ayɔ me. Na wohwɛ nso wɛn me honhom. Na yenum na wode sie wakomam. Mahunu sɛ yei na ɛwɔ wutrim. Sɛ meyɛ bɔne a, wobɛhwɛ me. Na woremmu me bem me mfonso ho. Sɛ medi abɔnefo sɛm a, mennue. Na sɛ metene nso a, meremma me tiri so. Ɛfiri sɛ, ahohora ahyɛ me ma. Na mehwɛ mama ne hunu. Na sɛ mema me ho so a, wobɛti me sɛ gyata. Na wasan ne me adi anwanwasɛm. Na wode wadansefo afoforo ara abegyina m'anim. Na wama wabufuo adɔɔso me so. Na ɛdɔm a ɛto dɔm agu me so. Adɛn nti na woyi me firi yɛfunu mu. Sɛ menya me gyaa mu na ani biara anhumi ɛ. Sɛ menya me yɛ sɛ ade a ɛnni hɔ ɛ. Me firi yɛfunu mu no. Wokogyaa me ɛda mu ɛ. Me nna nyɛ kakraa bi. Ma no nyaa me. Onyi n'ani mfiri me so. Na me ho nsane me kakra. Ansa na makɔ deɛ merensan me ma. Na makosum ne sunsum asase so. Esum kabia ɛte sɛ ɔdasuo tum asase. Sunsum ne sakasaka asase a han te sɛ ɔdasuom tum no.